asase ya no so ye osoro hema ya oyo osoro hema wo kone ba ye no obetena wantimi antena esoro bi nti obetena asase yi so te yase enu nti no mu gunsa omo frɛ no nti omo frɛ asase ya no ma frɛ twedi ampon enu no eye Persia honhom ono so wo soro prophet Persia ne ye Persia no oye bofo wo wiem Nyankopon bofo yes oye tumi ono ne chechere Daniel Bible ono abofo ne firi soro ba oye very strong and powerful ono so free suwo ni bia yes so yes ono no different planet so enti wo mo ba wo chewom tero no ochire bofo no Daniel Bible e ba no ochire ni ko sie ye no enti abofo ni firi soro ba obi no enti esoro ewo gate ebi na sa akatum esoro no ena hokwa enti no omo mugu nsa no ma me no omo frɛ no omo si twedi ampon asase ya omo frɛ twedi ampon it means ni Persia spirit ono osoro asase ya ono no ta ma me no ti ye poor libation ma me no ono ya ba betena enu no mugu nsa frɛ no so ti ase omo wi omo frɛ nsamanfo won them gay for ne lesbian for no ma me na nkasa ware wom so ti ase se ma me ne ware wo dia wo be ye lesbian na wo be ye gay so ti ase enu nti no omo wo sika no ma me na nkasa ye den e ware wom so yes ma me na nkasa ware ti ye kan wo soro hima na wabasasi so na ono no sa ma me na ye ka enti no won sem osofo bi ogunsa e poor libation no of fresh house oh ye wasofo bebre ya omo wa link to ma me no to the ase yes owo to me enti no omo hye na se you akọ se wo ho no to me eba wo so a oma to me ono ankasa ne ba o hye mrase ba won ankasa kopi to me a wo hye mrase Ebusiafo enede so mema wakwa aba eba Warrior Prophet TV so aha ne yeka sunsumu sem sunsumu ehintasem entime nsem re no mestre wa bomodin a se hu subscribe button no wo ho subscribe na bo notification bell no so se na be ya bring a bibera ye de video bi ebetum no ubenye bi me pacho wo hwe mi bomodin na share link no fama obi ya nsem re ye twa ye ho mra sisi a ye beto aso Warrior Prophet TV ho na yeka sunsumu nsem yeka de ye hinta a wonfa wani huye de efia baifo de asie wo de ye de hinta wo no nyame da na di e de chew me pacho Warrior Prophet TV sa wo pa hwa ene na YouTube mesrew kohwe na de nyame nam so de beye wa brabo no hu bedwiri wo nyame nya okase na onte na ni mo mfa nchew oba pa Christine Abusiafo me san me mamo akwaba eba dwumedie yiso ene de wo beti wasumu nsem ankasa ene ye kasa for spiritual marriage ho minim se ye mu bebre ye bisa ye ho se de empa spiritual marriage na me san mre no Warrior Prophet ankasa te ha sei enti no ye ma na akwaba Warrior ye ma akwaba oba hema meje osu na Warrior ponti se Yehua ene na bofo adawro ma bofo pani meta tro adawro ma enti no ye ho ye den te se tworo kronkron amen Warrior question we amafo de bia amafo bisa de bia amafo bobo ho ye spiritual marriage na de di kan me bisa say ye ka spiritual marriage a de empa na spiritual marriage ye ka spiritual marriage a ye sunsum aware won fa waniwa enye den ehunu eye niema bebre spiritual marriage ye sunsum aware a ebu wo ha ene ne beda bi wo ha e wade ne sika bi wo e ware na adwuma ebi wo no mo e ware ne makora mpo enti ne ye ka sunsum aware de a obi bia bi wo ne so no atimi se wabrabo spiritual marriage ne maye mienu disappointment any bad luck yes enti se ebi wo so de ne ehuhu hu ano ebi wo so anya de ya ehuhu hu ano da ebi wo so ebo wo ne ma ye den atugu enti Warrior Prophecy enam hoi
Edie mpa na ema obinya sa spiritual marriage. Depend to da bia wo ho no ma obi wa no obi koda wo nsuom obi wa no obi koda wa fuom obi wa no obi koda wa kam obi wa no ma dua so Edua so obi wa fita fuom and spiritual marriage no omo ya honhom bia edura na adura na omo sore ena ebi wa no ma omo mo hwe pornography e wo omo phone so no eno so etimi ema wonya spiritual marriage eno de nipa bebre ye papa Intina no sa no we say we jai hwe no kwan say we yes because we invite no all friend no so amra wa bra bom enti ye woni ema bebre na mo ta jonso guga temo no so no wotimi nya spiritual marriage because the gata no eye tumi eye nsuo once ye si susu anwo ye so bonten de se konkono no enti no udwunso gu ma ode koma suo na spiritual marriage no ni nyina efiri nsuo eye marine spirit. Okay, warrior prophet, ujunso gu gatamu yi. Oba na ojunso gu mo ebe ni sa na. Oba ni be ma nyina. Oba ni be ma nyina. Enti spiritual marriage ya de bia ekotie nipa abrabo. Wo beda no obi no eda obi wono mo a o ba bebu ne nsa no o experience sa niema no. Timisi tumi no wawaro ono wa ye moja pam obi obeso na ni ogina ensuom obeso da ni ogina epum ni ye hye ne kawa ni nyina egina spiritual marriage so nti spiritual marriage die yade a edi nipa nya warrior prophet me pacho spiritual marriage wo bible mu ana ya spiritual marriage wo bible mu ti bible mu ifa sapa ni fa me call Revelation 17 na ekenkan bibi wo ho mayen udi for yenhwe asem bi wo Revelation 17 etifi asem no so obofo bi kase wo so obofo bi kase wo se na obofo ba so okurukura kuruwa mu nso ba ene me bebe kasa ase me ba bra na me nkire odwamanfo kase a wati nso pii no so ono na wiase ahemfo ene na bo adwaman sa ene adwaman monsa no abubu wona otete asase so oni atifi asem verse 3 no so oba adwamanfo no ho anisuade hu wo so oba adwamanfo no so anisuade hu don't yet him into spiritual marriage no no what poso what nsuo pii so nti honhuma ware normally no omu firi nsuo mu ne yeden eba nti no ujunso gatamu ani yes ene ebusuafo omu firi nsuo mu ebusuafo woye bia bomodin ase na warrior ka no ewiase na ye woni de ye ne ewiemu atumfo nso my friend to me nenam ena bible ma yete ase se sunsum ewo honomo enti nyama ya warrior prophetic Kenya menwo sa woni so pa na wo cheche ma twe enti tie na supom na di so se ne wo ka ne pepepe enti warrior ye nto aso any spiritual marriage dan na me na ofo bi ebobo ho obi se obeda be sorry na ne ho afọ ase ne ho nsuo aguno na eno sa no eno spiritual marriage ana yeah spiritual on them eno dey by lock any disappointment promise and faith ema wonya dwuma papa ade bi ekita otimi bofre wonsa ena obi bia otunsum na bi wono ma woni aboa eda because spiritual marriage na bi ye mmoa enti woni aboa eda hunhu no obeda sore no wotinka se obi ne wo da but hunhu no obeda sore ne bia na ho afọ ana se o sperms aba out a eno na aboa ne no obeda ye ena bi wo no metimi yi wadamfo anim ebu etimi yi maame anim ebu etimi yi papa anim enti ne ewo categories bebre any form bebre way bebre omo de ba obi ane se de ne de ne ye den eye no okay enti ene ebusuafo menim se me namfo mu hwe me pa na warrior prophet a chemu kama amamo no warrior prophet me pacho spiritual marriage ewo obi so a den na ba ma yehu se wo bi sunsuanso ben na enya wo nipa ne so won se ewo bi so a ensunsuanso bebre na onipa no enya one ema won ho one emfa de papa nya den emre ade bi a wo de won sa besom na sen two etimi de yare bone be ye den ebeto so three animonyam efe ne animonyam unya bida onamfofo nyina betwam wo de wudure begina wa bisa wasem enti spiritual marriage ne saa niema ne de timi de yeden etimi de ba unya wo bia hwe ne ho ya manfo ahyi untimi nko nipam da bia no hyedem saa ne spirit ne de bantie ena esane so bi wo bi na ochia akrampa wa de ama ho nti ka me pesen ka me bisa ka me ye bisa se because obi o ho ana ponoi o hwe bi obi o ho agata mu e kai onjunso mu bi na wonam hoi e bia prof aba wo ho
counseling no bebe in spiritual marriage to me be na edi nya wa brabo mtina na campesenti esane it is a coronavirus said the esane sa spiritual marriage so ye den esane enti no kan Leviticus 15 na o describe said the sunsum aware na ye den etie before you are saying Leviticus 15 etifi asem o se merima ahosin fi o se merima ahosin fi o se na Awurade kasa kire Moses say monka central Israel for na mo se won say oberima biara se ne hugu a na ahosin ni nti no ne ho nte na ade a egu ne ho fi na ahosin mu nie sa ne ho sin free ne ho na was ne ho sin because o spam si pie efiri abonten a o se ahosin ni nti wo ho nya den ente na ade bia saa de ne beka no saa de ne so ho nya den ente o se na ye biara ade ne ho sin no beda so ade bia wo beda so no e ho nya den ente enti ade serious dialogue. The warrior prophet, me say be a minwe ya na owo yi a mehia ni minim so obi. No wakotena ho a. Eno nche ne abrena nyina na so ye cleansing. O kwa sorry. O ye spiritual person. Abrena nyina e bia once in a month and I say twice in a month no. So pe sunsun ma kwankyere sunsun haban na wo di dware. Eye cleansing, eye negative energy bia ye den. Efiri wo ho. Na hotimeti because o kwa bonti unim de okohia no aduane na okoto abonti unim de oyeye ebia no bi wo spiritual energy ono no de ye aduane no ki bible na wo wi na bi obi wo bi ode atoto akwaje wawe wona ho ano ho ye odedede wona ho a ne ho sore rough ni nyina gina saa ne ma ne so because omo ya honhom nyame bo wo mo so wo mo ntena as ensuom na botem omo so mo ntena nipa mu no mbetena titu ahwe ne yanko kenkanfo say na ye biara ade no sene no beda so e ho nte na ade biara obetena so no e ho nte na ade a waka ne na ye no onsi ni ntade wo so bibia waka saa ade no na ye no e se wo si ni ntare na wo dware ade na wo di be dware adwera nyenya taami yawu bonsam suro nyame nte sa haban na yes salotonions garlic seashells sea water. And then now warrior say na obubo haban su de say na emintimi fa mepe enko keka haban ni bom say because uncheche anu nti na woni di sunsun boafo so yet here abrena bringing na bible so ni freni ntimi nche na nyonko ni freni kwan nti aye atwiben obi owo sunsun na won kire won yema na wabrabo no timi akoyi mfise busuafo wamba warrior prophet na se amana ncheche e bia na de ban wo de no e different from munwa bi de because all can odi kan ka say ye wo mu nsunsunu ye wo mu ahodo enti no se wugidi se bi wo so se na warrior prophet echeche mu ya bomodin a wo de wo hwe ase ho obun se number si twegu ana sorry ni location na etwegu wonum brane na yase na won kire wate me se mre ebusuafo ma yentwa ye homra sisi a Manangini do senya me beye mi seye Manangini do senya me betumi aye other 4 minutes Sam young back opinion make come for the Warrior Prophet TV at the amount ewo YouTube channel peso e ho ne esua sunsun nsem e do suko wo sunsun esan so ba sunsun akwankyere the Warrior Prophet TV e ho ye dimawu e ho ye dimaya bomodian so be hwe abreni nyina no watimi akusunsun ntokwa yie pa bye ebusuafo me da wase bebre se wugusu a ehwe afin susun ene waba me pa chobomode na subscribe click notification button ne so sene be ya message ne enioma biara edi begu ho bia wonso wonsa be kabi yen semre ne ne warrior prophet na na yetwetwe nkomo ye kasafa spiritual marriage ho ya ka bebre na ye toaso warrior prophet watche mu bia fine menim se me mate ase ya hwefo so ate ase na de mpese mbisa ne se efie tumi ye familiar spirit ne spiritual marriage ne so ne ye be na ye dem yeah familiar spirit tumi a ewo ufie a no so ne timi ware o ebi wo ha eye bosom ebi wo ha eye konwa ebi wo ha eye bo ebi wo eye dua abusua bia ne tumi a ye den ewo honom enti aka familiar spirit sunsum a owo ufie ono so timi ware o wọ́n ṣe fie bi wo ho no ma ema fefefe ye nwale wo kwa wale abeba efie bi wo to so no ma ema no nkwala no bia ne papa enti ni familiar spirit wo ho eno to so e ware okay enti papa sa familiar spirit wo se bi wo se uko unchi koye bibi wo e je se wo sore so te yasem e se wo sore na wo sisa de na no kwan
se wo ko wunchi de won se Abraham nyame chida no nyame efre okacha so won free na jafie because no tumi wo na jafie ne bosom wo na jafie enti bosom wo wufia mentimi encourage you se ko bosom nanim pe wodifo bi oye den na won twetwam na won jew na de ahim tumi ni hia no onfa man na won jawu mu eto bia na yapam a mo nananom ayato se mo ma misika na mo ebu wa mo de fie sika ko no mo de akoje awo nti papa se na wo ka se fie tumi timi ware wo na bia wa ware me nti be ma bia ntimi ware be bia me ni be ma bia wo a me ma no so enya nsusuaso wo mo so obi bia wo spiritual marriage no o ansore ya e ka ne ma esane so ti ase esane nti obi bia wo spiritual se akola no ma ni nufu so ti ate nti no o mu na opie firi ba nti obi bia wo sunsum aware no se wa ansore ansi ano kwan ya ne ba etimi nya bi ya ni ebusuafo emu odin pan o yo warrior prophet me pacho sunsum aware se one me ba bedei anadwo me sori na me ho asei e ma mintimi mbu misani ade ne che se me wu wo sunsum a ya wo sunsum enu nti na ma wonya fibroid no nti fibroid ye sunsum yes ye sunsum ade obi wa wonya fibroid be 5 okoyi ni asamba okoyi ni asamba na onwo ejina saade ne so spiritual maritimi twa wo na sunsum mu de wo ba ni kan so de wonya ba mfanye den ento so warrior prophet pacho asembi na eche madwe kakra unse udi kan ka se omo a omujun so gu gatamu ye dikoi ye mu bebre te compound house ye dware ebi wo ho etene a na akogu gatamu dware nso de owura ho akoso ba fo ye de obedwon so enti ye no sa no dware no se ye nya ne den se no de ma kire nti wu nipa no enda be hunu ba bia obefa wuntimi nyon nso umpe problem umpe problem se no kwa so kwa dwonso gu nsuom na wonya problem enu kwa so kwa dwonso gu gatamu na wonya problem se what yase enti ne so find way because dwonso gu nsuom they are definitely ubenya spiritual marriage nti swimming pool nyina ye kodwale mu yeah swimming pool eye nsuo ye twifiri baabi ne dia begum so yate enti to aso Revelation 17 ye mfa ho ni ensi ya to aso Revelation 17 wo oso de me na huhu ko sere so na me hu baabi a wati abo akoko sa a bisu sem din asa ne ma no wetire nso wa on say spiritual marriage not no so hu no baabi sa wo ba no first no o soro first no de esoro ono no first ne efe no soro hima nti mamu ata no first ne efe no soro hima ene ne waba saasi so enu nti na abosomfo na egu nsa omo se asase ya che so omo de ohima no to bibia obefra saasi ya no de wono ode ohima no ne ma ene ne mo baba be de dadeda no nti papa sa gay fo ni lesbian fo ni ade won them gay fo ni lesbian fo na maame na nkasa ware wom jot yate se maame ne ware wo de ya wo be ye lesbian na wo be ye gay so yate enu nti no omo wo sika no maame na nkasa ye den e ware wom yes maame na nkasa ware ti ye kan wo soro hima na wabasasi so na ono ne sa maame na ye ka pepa choto aso ne yenko so wetire nso eni mendu wo wetire nso ne mendu no ba ne hye atade afase wo so wo ba ne hye atade mfase bre gold atade kan fase bre gold atade yankasa no disika eni abode asesa ne ho enti no won say osofo bi ogunsa epo libation no of fresh hospital papa osofo bi yesa yes Ghana ha oh ye wasofo bebre ya wo link to maame no told you here yes owo 2 minutes no almost na se you akọ se wo ho no tumi eba wo so a oma tumi ono ankasa ne ba o nhye mrase ba won ankasa kope tumi a wo hye mrase ebusuafo ye wasa wo Ghana ha pa yo tu aso ne yenkwan wase no kula sika kuruwa chiwade eni na dwama wase okura sika de yen kuruwa yes enti wo sika okura sika kuruwa enti na omo mugu nsa no maame ne no mo frɛ no omo se twedi ampon asase ya omo frɛ twedi ampon it means ni Persia spirit ono osoro asase ya ono no sa maame no ti ye poor libation maame no ono ya ba betena enu no mugu nsa frɛ no no so ti ase
omu wi oma friends amanfo enti secret ayeden ewo mu to difo bi aka say kofie tumi ho na kogu nsa o kire se kofie tumi ne ho na o ma ne permission na onye omu adwuma enti na sofo ni bi aka say kofie kowunchi ababonye ya konchi to snap kogu nsa opo sa sofo ro ne maame ne na eye adwuma ti obebo na mane sese ti obebo na mane sese ne eko nti maame ne be ka say mane ngoji permission free fie mra tu aso ne enko wose no aturo di bi won mama say ehintase wose maame na aturo di bi won mama so se de yin enti sa asema me ka wunni ye ne nya de abehunu da eye secret ehintase ene kwa ne da meti sase ya eye hintasem tu aso ne enko wose waturo di bi won mama so say ehintase Babylon kese no wose Babylon kese no asase so adwamanfo ne achi wose de asase so no ntini efe ne maame no wose asase so adwaman na chiwafo nyina de enna enti wo ye nkurofo bi maame ni di ba ko ye ya asase ya hinta anu ntini tetimbere mu ne ye nye all night Friday ne ye ne yawo da ye yawo tu aso ne enko wose na mi hunu say ahotifo moja eni Yesu adansefo wose mi hunu say ahotifo moja eni Yesu adansefo moja ye dai ahwewo ba to yo nwuti ni a obi du kwaduro so nya wo da se wo sunsum ne wo ora kita wo ye den obi tu waduro back to sender enche nkrofo bebre hye maame na se wonya sumo maame no wonya sumo Ghana fosofu bebre hye na se a wo mu di ne ye adwuma na wo hunu to metro so ene me ye sunsum nipa me ye sei maame no di ne ye adwuma o hye na se to aso ne enko wose na mi hunu say ahotifo moja ne Yesu adansefo moja aburu oba no sa na mi hunu ya no eya me won wakese wose na obofo ne ka kire me say adanti na ye won wose adanti ne ye won nti sa maame no be hunu na je nyame bofo be fawo to ya se a je nyame bofo be ye dai what na make to say epo ye mfa ye body nwuram ye honhom ni wura pom maame ne so te poso ade nti nyame ede epo no atwa epo ho aye den ehia nti epo no ya to ni punum because ye nto ni punum a oba be bua fa ye so ya to epo punum yes nti epo gate da no sunsum gate ye den eda no so obi obeko obi ontimi fa obody debi me pa cho fa me ko ye hwe bibi o Job 38 verse 8 wase na why na waka epohye apunum wase why ni ka epohye apunum entapo ya kana to dan ya no ke no da ye bebie no wo be kire se woni ne maame no asase ya no to aso de enko wase pray free asase ya mu pray yes na mdi munukum me ya ne nkata ho wodi munukum no to the post che ne bo ne di ebo ya den esim wodi munukum ye ne nkata ho na mdi sum ka bi so me ya na bom sa na mi twa no so se wase wo ye dan twa no so se yes enti apogate da no obi bi obeka so de ne body cup mu no oboa to aso ne enko wase na mi sisi adaban ene apono wase mi sisi adaban ni apono asofu bebere wo Ghana ha no ma o ma gidin o mo hye maame na se o mo ye adwuma ma maame no o mo wura sunsum ko ho so tiate to mo wura sunsum ya dan e ko ho ma ko gitumi na no ma ko gitumi to aso ne enko wase na me ka se ehai na brabedru sa na mentra so wase o nyame ne po ka se wase ha de brabedru ba che ntra enu ti na po wo de abufu e ba wo duru ba bia gate ne da pe waka o ntimi nko biem to aso ne enko wase ha na brabedru na mentra so sa na ahawa na waso akira hantan wase waso chia hantan no won se po so chia hantan ba e bom pop e bom to se tuo wase ha ne sa asochi ne mra me ye den emra me duru nti apo no ya to ni prim sa fa me ko revelation yen kan asem yen kan nsi okay kan for me se wan sa na beto so no warrior nti se yen de ye ni kan so de ehu ni se anwea na ye de ato epohye no sunsum no ya to boundary aye den afa ne ho etu ukowura mu se de yen uni sunsum asuntimi mura pom yes nti maame no onye ni paketwa okay kan for obetima to asame ye to aso Revelation 17 verse 7 no wase na obofo ne ka kire me se adanti na ye won wan me kan aboa a wo ho no mu asem
a wo tiri nso ne mendu no sa aboa a wo hunu no dabi no wo ho wo se dabi no ya dan dabi no wo soro dabi no wo soro no yo soro hema wo soro to aso ne yankwa ase na afa die oni ho dabi oni soro biem no be firi bunu ni maba obefiri bunu obefiri asase mu na aba to wo bunum wo hwe mamuna triangle ho no te ho ne maame no wo enu ti ni play fashion na ayera shape of fashion na ayera no ho ne wo bunum sa mamuna triangle eye bunu kasiem yes was the first no osoro but say woni ho ba obefiri bunu mu na ayeda aba ti maame no ne ne te to aso ne yankwa ase obefiri bunu ni maba no abesena ko sayem wa besena yedan akosayem na beye wona otete asase so no yes wan free we wasi ebeye wo mo tete asase so na o ma wo mo powers no ebeye mu nyina anwanwa to aso ne yanko wasi ebeye wona otete asase so wan free we asase sa antro wondi won kwanwoma yes enkwanwoma wudi wo mu ana enkwanwoma wudi wo mu ana enkwanwoma enti enkwanwoma no wudi ni mu count yourself out Ori me sansa no keka fo ibeto aso ni chese oba na wabase dada fo obe fo nyame mbo ni nyame bedi esi o hwu hu atare yehye na hu atare yehye maame na ubi dwane o di sika ni ade ne dada no ni yemma enu nti na sofo aba na omani biri sika ni nti oba akohye na ase se do be ma usika papa nte se lai ba ko ebe mi edi hu atredi fo no yes ho no wo mu difa kusia fo ma sumo oti eya na ho so club akọ na warrior prophet a kire no ma hwe ho nti okeka fo to aso ne nkwan ye to aso o se na be aboa no a wo hunu no dabi ni wo ho na afa die oni ho no be firi bunu maba no abesena ko sayem na be ye wona watete asase so a wan firi wi asase antro wondi no wanwa sa se wo be hunu aboa no se dabi ni wo ho na afa die oni ho na so o ho awa what bunim sa se na so o ho awa ha na adwene a nyansa wo mu no wo se ha na adwene ye nyansa wo mu no ye den ewo ti e betere social media so a ti adwene nyansa wo chire ye nyansa wo be nya bibia ye den afinim na wo nkonya ko saye wo nko saye ye mfollow ma wo nko saye to aso ne nko o se ha na adwene nyansa wo mu no etire nso no a wo hu ya no aya me ponso o ya de ai me ponso yes a oba ne tso a oba ne ya den yes o se na ye ahemfo baaso wo se ya de ai ahemfo baaso baanu magu oba ko wo ho sa wo foforo ni nyama ye dabi na oba a etwa se wo tena ho kakra bi yes o se na aboa dabi ni wo ho no afa die woni ho ono ara nso ne de otoso nwotwe na ofiri nso ne mu na okọ asanye mu na maidu nso a wo hunu ya no aya ahemfodu a wonya ahenie na nso wone aboa no benya ahoɔden wone aboa no be ye den benya ahoɔden yes nte ahemfo ni emo ye omu ye ni yes bebere firi maame no asofo bebere wo ho no mo a bebere uko eastern region bi wo ho uko kofodu ya so bi wo ho uko mankasi mo so bi wo ho bi bebere wo ho no mo a se ne yema no ye den wo ho a obi wo osofo nani bere ade a wo pesika no ho line na wo ye den odifa because wo nya time mo mpai se papa ahonhom ahodo ni nyina maame ne ho ne free ana maame dodo na free maame ne ho maame no onye maame ketwa edin ti ne fe ne maame wata onye nkorofu bi maame so yatie nti se yenua ma ye bi eginegina kwa ho ni ade bebere ya ne ma bebere aye ne ma bebere aye ne ma on se epo no ebo 3 o'clock a oye ma opie na wasanye wurem ya ti wo dware po ne bo 3 o'clock apa afirim udi agodo beko eye dabia ebo 3 o'clock o ma ne ho mereso enti nsuo ni ye ma eho na wudi agora obefa wako enti warrior mesewo ese ne ye kase mai dodo ya ye ne ma no wa hwa ma no soso no o ma usiesie mu no o muntade hyem bi no o mo hye nte se eno ne ade amaame ya wa nse obi wo ha wo bi
owo bia wayi wo kokoso wayi wo afuru mu no ohunu a otimi wale sunsun Wenya spiritual marriage no. Obi obetimi akohia obi akohia obi no ayi maagi onipa no wonani so no onipa na eda timi so no onipa ni so ye bibi Owahunu na wenya akono na yes amano no na ohwe nanim okono nko akohye den no ohwe no de masturbate timi so in the spiritual realms no wonu onipa na ye den eda sunsun ntimi nam hoyi ne mahye ayi miniskirt bi ne obi kwa do no de kohye dem ko masturbate ya uchi onipa ko ni so ene da enti sunsun no onipa ko na anya contact enti wo kwa se uyi wo ho e wa bonten ntini nyina age haban ya nte se wo hye wada mu dia obi ani mu ni aseba bonten na ani ehunu na nyetan ya se o spirit no ne nam wono no mu nawu o mu nenam ena o mu kwa o mu san ba fa me ko Matthew chapter 12 verse 43 o mu kwa na o masan aba the spiritual marriage no utu a enye 7 days enye 3 days 14 days 21 days ebi ye 31 ebi ko boy 77 days to asoni enko Assembly of Matthew 12 verse 43 no what is say honhom ni free woni panimu a okochinchin akwaya so sa ehwehwe ahome na wonyabi na wakese mesan makomedan a me free mu baaye no mu wo se mesan makomedan a me free mu baaye mu no ba a obeto se adam pan yes no aprapra mu no wasiesie mu na wakọ akofa ahonhom nson foforo wo so be kọ akofa ahonhom nson foforo a wo mo ye bone esene first no mo no beda nti oni tre da ka hu so wo akwa awaba no ebe 18 okay oni tre da se bi a enemi ni be ma we ho ne ma kofa foforo na once obema bi a when be have intercourse no or spirit of the man oba bi a when be have intercourse no so spirit of the man ena ye nwia ma no ma hyawefuo no mu nsia okọ mo ho no ma e bi o spiritual 3000 one ne koda no ma 3000 ni bi no so age 20 no nte so no susum ni obi so akoda sa yes age ne dia be kan ne dia ho say e transfer say de obi ye space to space na ye pe na be go phone to say wom ntinche se wa ba warrior na si ya wa bompa ya je wa cleanse wo na ewie no wo do this mistake na wo sa akofa e ye den yes so say wa ba ya de ya ma wo ekọ no san ni ahye we ni akoda unya omo san back enu nti de me chiro wo kwa omo kwa omo san ba because omo mpe baby omo te no omo pe nipa mu tena nipa mu na no yes kan yanko o se no ba a na to sa adam pan no aprapra mu no wasiesie mu na wakọ akofa ahonhom nson foforo o so ba akofa ahonhom nson foforo a omo ye bone esene kane na ahonhom ne kro bo sa de abegura wo so oyobi a woni emi madam yensa ka hu sa ahonhom nson na ba no emi yensa na se woni emi ma 10 beda yo abusuafo mu tie masumu nsem ankasa se medikan ka chem se aha ne ka sunsun mu hintasem na wo hwe ye ya spiritual marriage ho asem na ye kai abusuafo ye ntwa ye homra sisi ye beto ye komo twetwe ne so yo abusuam di ne wo prophet gido no for asiedu ado hwe me e wo warrior prophet tv e wo youtube na subscribe na ho na be hunu sunsun nsema na frɛ naku ene akwankyere broskotos ene abayifu a wo mu dwane aya ahwɛ me the warrior prophet amete ponko fita aso edure wiase ya ma me aya ahwɛ me wache frɛ wunya no wunya mfrɛ bi se the warrior prophet wa pie e wa taifa bokina obre mpon na nkasa de ote ponko so a wo ba afi ni wo ba enti mo ntwɛn me yehu a enhyira stay blessed abusuafo mema wakwa aba se afei na wa hwe dwumedie ya warrior prophet tv na wo hwe kasa for spiritual marriage ho pepa wacha bomode na subscribe bo adoma ne so se na be ya bibia we di video betu wo bia wo so ho sabe den ebeka bi na yeto aso se na mdi kan ka kasa for spiritual marriage ho warrior prophet wa ha ya kan sem ni mu bia enkechi ye wi a obetimi so asash ahwe 50 ase enti yeto aso warrior prophet Abahiman. Asem bia na etwe me so nse na udi kan ka se abosumfo ana mpanifo anfo ni bi wo ho mu gu nsa na mu frefre asase ya no so ye osoro hema ya oye osoro hema wo kone ba ye no obetena wantimi antena esoro biem nti obetena asase so okay so te yase enu nti no mu gu nsa omo frɛ no
nti omo fra asase ya no ma fra twedi ampon eno no eye Persia honhom ono so wo soro the prophet Persia ne ye hwan Persia no oye bofo wo wiem Nyankopon bofo yes oye tumi ono ne chechere Daniel Bible ono ne abofo ne firi soro ba oye very strong and powerful ono so free so ho ni be yes so yes ono no different planet so enti wo mo ba wo chewom no ochire bofo na Daniel Bible e ba no ochire ni ko sie ye no enti abofo ni firi soro ba obi no ntino esoro ewo gate ebie na sa akatum te soro no na hokwa enti papa ubom paye no wo be kire mpa bo ni se uye obi a wonye din wo sunsum a wo mpa bo ntimi mfuru nuru soro enti ye mu bebrade bia ye bom paye enko so te yase enko Daniel Krempo oye odi for kwa ochechere ne mpa bo ne wo don't yase di osokwadu abere no wada ne wa wusu ebu no before every assembly wa Daniel 10 verse 10 sa na hwe ensabi beka mi kenya me nan kokomu na o ka kire me se Daniel odofo tie nsema me ka kire wu ne gina wonan so efi se wasoma me won chen sa na ne me ka nsemi no me de anpopo mi gina ho na o ka kire me se ensuro Daniel na efiri da wo de wakoma to so se obetie awade asem no abira wo asem Nyankopon anim no watie wo nsem sa na me so wo nsem ti na me baaye sa na Persia hima mapoma ni sia wo se Persia hima mapoma no esankam wo kyere me enti sa atumi no udi agoro ade a wo beye wo no enu tro mu gunse o mo frɛ sa atumi no ebusuafo difo mpo ne esianka ne bawo na me ne wo siramo muma yembo ya brabo ne ye ebia ne yempa bo bireba ye hu mu aye no kenkan for that to aso ne yo o se na Persia apoma ni sianka me adeduanu da baako na hwe adeduanu da baako 40 days Wasi mapoma ni mu baako Michael eba be wasi mapoma ni mu titiru baako Michael bofo pani na nkasa ono no ni Michael ni person timi di asie si baba bo ame sa na metena ho Persia ahemfo no nkyɛn waso ya dai watena ho Persia ahemfo no nkyɛn because omo ye wiem atumfuo na ye ka no ɛno mu nananum gu nsa wo mo frɛ wo no twedi ampɔn asase ya tumi no wasoro ne asase a tumi no na ye de adwea ye se nyame ne wo mo frɛ no enye nyame eye Persia ɛna mo frɛ no ɔno ye wiem atumfuo ɔyɛ hene ɛwɔ wiem ne yire ane maame wata Persia eyire ane maame wata Persia eyire ane asase ya ese Persia no wone bonsam ne sunsun e bia ni o de bo mo ye baako o ye wiem atumfuo wo ye otumfuo wo wiem enti e ka otumfuo a won se Ghana ha kwempo no won se asante na asante hene ye se o ye otumfuo na hene ni na ɛso ɛkyerɛkyerɛ ɔkase obi a na obi a bɛda ɔkase obi a nsɔre wasante obi a bɛsɔre enti saa nso na wɔsoro abusuafo ehintasem we wo mpɛ na wo pɛ den mesrɛ wasafe na wo hwɛ yɛn abɔmɔden na subscribe mi adoma ne so yɛ to aso mi bisa prophet nsemfo ba ko mienu bi prophet me patcho Persia yɛ ka na asem ya woni bonsam so ne bia tente sɛ ɔwɔ so honom no woni abɔfo dodo na yes ɛne na hemfo ɔno so wɔ so wɔ planet ne so wɔ soro hobi enti ɔno na ade a ɔyɛ ne sɛ nyame abɔfo na ɛba no akyekere wɔ masie nyame de obi brawa because nyame no no kasa won so ne mfiri ahimgwa ne mu ma emfa bibi mrew wo de beso mo obofo na mane de aba so obofo na eba ne ho nye den a wo be kire no na kampese mbizi ko nyame bofo de minim se bia nyame bofo de abofo no ye wo bia ne de ye so ti ase ye wo bia na adwuma otimi ye wo Michael adwuma ye wo Ara adwuma ye wo Shama adwuma ye wo Eltabora adwuma ye wo Lee adwuma ye wo Elijah adwuma ye was Samuel so adwuma ho ye Metatron the pillar of God and the pillar of fire or enfo no me bu ndi agise me sore ono no enti o twetwetu o pe nyame sunsuma na so sofo wo bofo a pe bofo no ho ye den obi a wo yusu Persia bofo ni bi to beka to kogu nsa ema na nsa because o yusu Persia abofo no ye wo Persia abofo wo ho a asofo bebre e yusu o mo Ghana ha Persia abofo ne hye Persia na hye Persia se to be kire wa bosom ne ma se ko ne koye
because no ne bofo na wo use no o hye Persia de yi ase nche so obi che o se ko gun san ko yese na ene bosom sem bo yes e hye Persia se ko frɛ asase ya ne ya maame Persia ne yire ne kuru ne yire ne maame ya no nyese tumi boni bia na tumi bia amanfo kwaje de be ka omo be ye djuma nyina ne nyina ekobo anu hye Persia no yes for prophet pacho mi bisa asemo nti abosomfo ni abaifo yi ni nyina ra papa omo nyina tumi no omo gi free asase ya ne ho ana yes omo gi free maame ne ho ne obi a wanje wo Ghana ha na wokogi wo baabi a ne nyina nso maame omo report maame ne se baabi a wokogi se India no kwakwakogi na o report ma India airport so they are here spirit be we ase report ma airport nti papa e anything asuo bi abopomu no okay pacho dan ni e ka sembi na ese wokogi tumi na wodi twa nsuo a nsuo ni timeje no me hye dante ya wokogi tumi wuje mfa tumi ntwa nsuo wokogi oge ensuo bebere wo ho se suo na wokogi ebia ensuo na wodi twa no tumi anti nsuo ni mu dia wonje ba tumi ti nsuo ni ma ompene ma wo fa duro ni ntwa ne da obeje aso wokogi aduro free eastern region wodi ba betwa wodi ba fansa wom wodi ade nsuo no obeje bofo ebi mu so ho asa o de ban so o ye adwuma o ye nsenkyere ne ene na me kire se wokogi na esuo na odi twa no ebi ensuo bi wo ha tumi ntim eye nsuo kekene da ho ba tumi timu a won ti yeka se obi nkoti afram fa ne nkosirem wo be twa no nti ni chese obi da koti afram de na kosirem because wo kosirem wo twa anu ti no mo bu be so obi nkoti afram fa ne nkosirem untimi se tumi wo nsuo ni mu pa de a wo bua jese wo akwaja be ya waji wo ne oba de obeye bi enikan na wo de adwuma no ebusuafo yo rafe no wo hwe ya warrior prophet na mene ne etwetwe nkomo ye kasafa spiritual marriage ho ya kan semni bebre se wudware wa abonten enye wudwunso gu gatamu enye ya uyiyi wo ho abonten so enye adwaman semo prophet spiritual marriage obi ne wo danko na eban wunya nsoso aso spiritual marriage spiritual marriage nye obi ne wo danko tintan chechero okro ba wonya spiritual marriage mi koya tintan afam ani mi okroso tintan chechero wa wonya spiritual marriage enye nna ne nkobi wo ne nna aware ne sika aware ne dwuma oso bibie ma na ye basa adi spiritual marriage ni na ye no because spiritual marriage ne ma eye balok any disappointment balok osu di wachi wunya de entam wo hwehwe de wunya ndese wonam hokra na bibi nkoye wa abrabo no ese wo ye hwehwemu wonam woni bibi nkoye ese so wo sore na ne madame because bible say nya ne honam eni moja na enya ye ne wie matumfo nso man fere nka breche a ye mfa ye ne nyeden ehuom atumfo mu ni Persia no they are very strong and powerful ne papa wo kase ahunhum nyina report ma insuo yi na wakoye odifu anyame ato nsafa odo yi awon wadwume se obi aba na tumi bi di nachi na wo se wo konsuo no koye bibia eno sa no ya wa wo se odifu obi a wo ye sunsumu nipa na yasunya authority and power yasunya authority and power answer no wetima akonsuo yes yasunya authority wo nsuo so esunya authority ewo cemetery esunya authority ewo nkwantanan so esunya authority ewo nuyem sadi ya be sida yes kwayim bola so because o mbeje woni ema ho no mo de kwahye bola titumi hwe ye fani sumina bola ewo tumi ankasa bola wo ho no mo udi ni ho agoro ono no onimo bia fi asem prophet efie bola na mansan de yo efie bola wa mansan bola onimo fi asem otuko obi pro ho information no ko bola so bola ne be ka kire because o dem opera that's been ensi o dem uyi hu a that's been o hunu efi ne onamu fi nyina anya bola so ne de kogu to bi pew aje obi bia na so bi pro ho information baby okoye bola o de sabola not ye bre me fa mu nsem adi bi e wo hu bi ya me hu aka kire nti bola wo ho no mo bola wo no obia efie report ma bola ti yam fa bola ni ago efa ni sumina sinyame yi obi firi sumina so no de nesi ma pom ma so ye yi firi bola so
that was in my port muscle. The can say, oh, be a worry, I say, oh, boil a cobble, so. Or report to man. One soon in alcohol. The boil I drain, I drain your boiler, you to be Cassie, if any sumina Cass. Yes, so bo ho nam we ni to me edi na chi ne bola so ne bola so 2 minutes di wachi won so ba bi wo na mane ne ho bon be ma bi wo na mane ho wo sent bi won ti ase wonim ba bi afiri ono so won ti but obi nko anete e ho no she bola 2 minutes di wachi a de wo kan sent ne na be mo yes se ne bi wo na bola 2 minutes di wachi ti mi bo dam wo bo dam aye bola on top obi hu bodam for na kasa bisa so ne hwan na e kasa spirit ni gina ne nche won ne communicate but wo de wo ni ani nti wo hunu ba obi owo ni de ohunu asemu abusuafo me hyewa me koso a che se sa fe na wo hwe ya wani egu spiritual marriage ehu enkomodie na yedi ye ne warrior prophet na atena se a yedi hu nkomo emesremo ye nsembre ne yetwa ye hu abasisia. Friends and family, my name is Pastor Awaga. I'm the CEO of Billionaires Avenue. I urge you all to subscribe to the Warrior Prophet TV. Each and every afternoon, that is what I watch, and I tune in on YouTube. Warrior Prophet TV. Watch it and the life will not be the same again. He is given the opportunity to unveil some of the secret or hidden things in the Bible. So subscribe, follow, and then your life wouldn't be the same again. Thank you. Abusuafo me da wase se wagibre na oguso ehwe dwumadie yi o hwe Warrior Prophet TV subscribe me adoma ne so ye to yen komo twetwe so ye kasa fa spiritual marriage ho na efa ye dru si Warrior Prophet mesrawo spiritual marriage ya kire mu bia sunsumu obi no beda so efie to meet me ware oni ade ne prophet we num nyina wo ni so a solution ben na odi be manipa no ede na nipa no be ya masade ye free no so yo ba hima me da wase na me da Warrior Prophet TV so etiefo so asese omohwe yen sunsuma ware ya de bia ewo usu a ma wo firi nipa mu ko different level enti no obi bia bi won so no ye won niema ewo ho a ye de be mu wadware na niema achimi ayeyi ti no obi won ma niema de bebre unya abronkuma ene nunum tami yewu when esuru wisa shallot onions eponsuo eponote seashells ye won niema bebre wo ho no mu a wo be ya ebe man niema timi ayeden adane ne saade na firi wo so no so ko pecha ulete adabo ntin a obi a nheda obi wo ha de wa ware wa che no eso ko pecha ulete adabo ntin obi a nheda eno ne ye ya kwanchire gu so no de akotopo nim Warrior Prophet me so chale ne chese wo sunsum na wale wa che no na ba yes chale na wo sunsum na ware wa che no wo ko hwabo ampabo adabo ntin na wo ba ye wo haban ma bonsam suro nyame sunsum asa ye won haban mebiri ye de beka ho na wo de charity na hyem na wo de ayeden wo de adware wo dware wi a wo de akotopu yes haban no tumi wo mu haban tumi wo mu e de yade de kutia wo awu musuro e man ne matimi yeden yedane wo say wo kan Psalm 51:7 David said brother fadwara yi me ho bone na me mfiri tete su kirema nti ba lock bi ba wo so haban man ye de dware e de pam wo ti ye won na sede ne na mane ayeye Emma saade ne yeden efiri onchen yeden eko Warrior Prophet me da wase abusuafo ye won ha my ma ye won niemo bebrede keka ho punsuo ne ade a ye de beyi sa spiritual marriage to me no efiri wo so na so ma me ka wo se obia ene ne de enti se wo hwe yen ya bomodin a wo de hwe numbers na egu screen ase no frɛ hwehwɛ asɔre na chi akwan na bra Warrior Prophet na ase sɛ ne wo de etie biara miminim nyame wo srɛ wo ne so a ebema no agye wo free ti a wo mu no enti no aha ene edi si Warrior Prophet mesrɛ wo tu ahwɛfofo efa spiritual marriage to me hu yo oba hima me da wasese wo mama se akonyan de me ka kire obi bia no se sunsuma ware eyere enkam fa se me de bi ni me so mame wudi hu agoro de se coronavirus wudi hu agoro ebesane enyi hu nkwabonten enko ahyawo lai ene manko de da etufu tiemafutue na ebia ne wan kai me a wo kire bo be kai me ne bobra botene ne mpe odifo wo sunsum na onim haban ma na won kyerew
na brabo na wo bɔ no ene ematimi ayeden akoyie ensa wo hoyi baako dware baako ene baako so ayeden adware baako so nkyere wadamfo na baako fo ntimi mfa ne nsa nkata nyankopɔn waniwa nti wo hia wodifo na watimi aboa wo Real prophet me da nyame hwa ahwefo nyame hwa mo pa se mo hwe ya amaye di dwumadi ekọ awieye me se obomodian na subscribe e wo Warrior Prophet TV eso na click notification bell ne so se ne be ya bribia ye di video bego ye di ahintasem bi beto ho no wonsa beka na wahwe menka bi da ese wachini abre ese akwankyere no waye bi ejai wo bi akase bi wo so dan we what try Warrior Prophet Waba God of Abraham asafu mu aba abeso ahwe o se yen so ahohom mu nyina hwe mesre wa ma ha enya wo last stop na me sure o se wo jebre na wo hwe yen e de nana ama ohima ba akopɛ medam ase nyame o hira o